to their families. They are also breadwinners to the country Ghana. Awerɛho ɛya ɛfa ɔdɔ koroyɛ yɛfa kyekyere ɔman Ghana. Yɛbi nkɔ ɛyɛ Holland. Mmerɛ yi ɛyɛ aburokyire nkɔmmɔ mmerɛ, na yɛn nyinaa nim deɛ nti a afei na mote deɛ yɛsoso yɛn ni no, ɛfiri sɛ ne yɛwɔ State House a yɛtie deɛ mpanyinfoɔ keka ɛfa the eight gallants no ho. Departed eight gallants yi, ɔmo ayɛ adeɛ ama ɔman Ghana, ɔmo di dwuma soronko ama ɔman Ghana. Bɛkɔ ahoma no so. Nana Rekome mu akɔ aba, ɛde ɔba Asɛmpa 94.7. Yeah, Kwaku, megye wo so. Patwɛ, no apɔm te sɛ? Ame adom, ɔyɛ ho yɛ. Nana, menim sɛ wo kasa deɛ ne sei na menim Nana Rɛko ɛkasa, metumi sɛ woaboto. Nawɔtwe 2 ni, yɛnim deɛ ato ɔman Ghana. Ɛyɛ ɔdwomtoni Daddy Lumba, Charles Kwadwo Fosu, yɛne ne nyinaa na ɛwɔ Europe a kyɛ sɛ wodi wobɛsɛ de nnwom daadaa yɛ nneɛma kwan ho soro bebree. Yɛte yɛ no so ada ne benkum so, yɛsa te hɔ a yɛnso da yɛankɔ akyiri a yɛbɛte ane sɛ the eight gallants soso ɛkɔ akɔdi dwuma sononko ama ɔman Ghana. Ɔmo nso so anya helicopter crash ama ɔmo afiri mu. Kyɛ sɛ ɔman no ayɛ din. Mo a mowɔ Holland, yɛka ne nyinaa bɔ mu a, asɛ ɔpanyin a ɔsoso da Ghanafoɔ ano wɔ Holland, yɛte deɛ Germanfoɔ kaeɛ, yɛte deɛ Francefoɔ kaeɛ, yɛte deɛ UKfoɔ aka. Ɛsɛ Holland ɔsoso no yɛtie wo. Ka ne mmienu nyinaa bɔ mu, motee saa nsɛm yi, deɛ na Ghanafoɔ so ka wɔ Holland? Yo, Kwaku, na mɛda wo ase na akyea ɛyɛ atiefoɔ ahwɛfoɔ a ɔmo wiase afanam nyinara. Na mɛdi kan so aka sɛ mɛma ɛyɛ Daddy Lumba abusua, na afei ɛyɛ nkwadaa 16 a wɔn nso hwere mo hwere wɔn nkwa no, abusua nso nyinaa mama wɔn yɛ akɔ. Saa de teɛ. Ansa na aba aba abɛto ɛyɛ aban mpanyinfoɔ nnipa mmaako mmaako 8 a n'ano wɔ kurada. Ɛno nso so no, yɛante asɛm pa. Okuna kyerɛ sɛ wohwɛ mu a, na bɛyɛ naawɔtwe 2 ɛkɔ naawɔtwe 3 ntam no. Asempa FM. Ɛyɛ asɛm a awerɛho papapapapa, because woka 16 na ade Lumba ka ho 17 na ade 8 ɛsan ɛba ba bɛka ho a, na kyerɛ sɛ nipa 25, 25, ɛna within a short period ɔno afiri mu. Ɛno koraa yɛ deɛ yɛate, ɛno koraa yɛ deɛ yɛate anaa yɛahu. Yeah. Na Lumba deɛ, mɛka sɛ agya yɛn nyinaa, yɛne a yɛn yɛfiri Agege de, yɛn ninim yɛn ho, because saa mmerɛ na Aerofruit Interflog na wɔn gye ₦360 no, efiada anwummerɛ biara wokɔ Murtala Airport hɔ a, na kyerɛ sɛ kwaa na yɛrekɔ na Nigeria na aba aba bɛyɛ a sort of transit ɛkɔ tu yɛabɛfa East Berlin. N'ano na Honourable Kokofu, Doctor Honourable Kokofu, na ɔma ɛyɛ ɔkyerɛkyerɛ mu. Ɛyɛ nokorɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ a kyerɛ sɛ Lumba deɛ, yɛn nyinaa yɛde ba bɛpiepie mu ɛwɔ Germany a ɔmo deɛ Asempa 94. Saa mmerɛ kɔ na Holland Point seven na Holland Sports. Apolisifoɔ no, ɔmo ha adwene paa nti ne yɛntumi, ne yɛntumi koraa, nti dodoɔ naa mofa Aachen na afei ɔmo de apue mu ɛwɔ ɛyɛ Belgium. Nti Holland yɛ adeɛ ne yɛtetɛ koraa ne yɛntumi. Mem sɛ Brunswick ana ɔde sɛ Honourable Kufuor Brunswick yɛba bɛgu hɔ, ɛhɔ no na ɛduru fie central. Yɛfiri hɔ yɛde me kɔ Goslar. Kwaku, na ɛhɔ no nso so ne yɛbɛn border, East Berlin. Yɛne Eastfoɔ bɛn na so no atɔ na ɛyɛ atwe gyina ɛhɔ no mo hwɛ yɛn.